fiase ene na de konsie bio na na mo woto bi atobi na na se boa ado be ko se ne na na ma yi se nie ene dwoi ene ye jimu fi ene na pai ko se nyure nie de jam be ma otuo eje ejam ko ene chie de jam no eye ada otra na na me se siso ejam na na otuo eje ejam ko eda ukuada ebe se ejam no ukuada ye ukude eda na me kwa ko bonkonya amane se de esie nie yesre ko fiase man adofo ene ejamfo owe kontonkro wi oda man se nyina komu ene na na otuo eje ejamko atira na ye wa ede mesre so bia obeti announcement omo obuso amane no obuso mo bia amane na mo mejam na no mo bia fa kuntum kunfra no fa mna bondikesiem no mra himfie no mesuna na no bia no wo bia ayo kontom promi odamanse nyina kom enne na ye me otira na ye wo so die sera na no ofiase man adofo de ejamfo se le fa agbanya we so ade atu bia oti kofiase ana kofiase asa asesu biase etuato asamwesi asante kofiase wa mo na dina na otu enye champo na kofiase ne ade konsia bi na asamwatuo etuato asamwatue yesramo adofo de jamfo emesuna na no bia mra abodikesie mi ali ahimfie no na mesuna na no bia sede na na fie ne wa otosumienu na kofiase ma osiero ngo sana na osere die na benkure ai mbemke o etie one na na mpife ko na bonde no ene na chame ne na ka ko kumeni akobia sede o mo se yemfa nto me mu nyina ni mu ngo sa no ngo ba mo ngo ne de o ne se ni nu na to na otu eje champo na kofiase ne fue owo to mi atobi na dasa boa ododo ko na no da mase ebrebem ehye bia no setie bia ebebe kofiase man adofo de ejamfo eso ate se de ehye ya na no ye de akoja yewura na no tuo eje ejamfo pan no enti enabie yo kwa efra kutubi na pokuntubi na bongrawo awa kontikesiem ayesa dofo se obia mra na o mesue bia na ono a ko beba eda mase
autosuminu nana benkumi hene Prepare kun a autosuminu nana abote domhine nana prepare kun a autosuminu nana abote domhine okumani nana ankobia hene Okofu Bwansi Sapon nana sana hene Sachere branche nana achame hene sachere branche Adishubama mwajibre na moshe Astrowa TV amapei Bidi edichame amu adoncho miniminu ya kuma Fireman atako jododo na from Fireman na oti sentente bon ebo sabre kufiase adishe san hono na yegina sisi ene bibia se anopei na tise na nanomusi ntwene so na entertainment so eji ahyen o kufiase kodomu na wose Astrowa TV ye ba na ebehwe de esie ana nanomusi aye ntwene so a na ni nyina ne se atwame hene ama kufiase nyina nyantie se aye na kufiase hene na woturo je champo na afantima awore chinchimu na sade amamre ne amane atie no na awose ye ba na bibia ekoso bia no yenu bi de bia ya ne Africa kra ya hu bi na enchirima aba no se bibi se a sei na ombesi afa no ne sai ni nti na sabe ohu na woti dede na woti ntenteben na tise na nanom su sintwene so a na briche kese kwa na aboko fiasman ebra aye kufiase ne na otu aje champo na afantima awantinchimo arapa minim se abeho aba enyina no ya tradition no na mefa koje so na nanom ade hye abusua ewo kufiase ade hye asenia roya abo mu nyina yakọ arupei na kufiase nyina nso no ya ma yeho ya kusanse odubon kase na atutu ewo kufiase a arupei na nanom me nya ntie ne amamre ne amane ekwaso obo anamso hoya na de asene de na okama ya fefo ade abusua ade ato mo ne no so atumi yo chami briche kese na abo eye asante kufiase na sabri sedi edinka pe mu akama eye nananom enyina anya hotoso no kufiase hene eye nana kufiase hene asini kudi adontin nana
ana sabre wada ne benkum so ba mo wo de ne nsa ne onyino ato ne so nti ene ana nananom se omo se konwa ni nya na omaka cha omo se eye be ma kase pa pampemu ntampe homa tintiman no woko ne kra achi enu ntine yejam na ya tase ne abokuntunkuni mu ne ya ma ewiase afana nyina ehunu se eye nana kofi asehene nana otu eje echampon tu aseka be ma woko ne kra achi ntine hu ase wa tv se yeju hase ana de yede ebrem no de beto fom bia no ye befa anase betwa ede amamu ama bibia etima koso mene eye mebra panyine eye chiame amu odon choncho ene edi dwumadie no ede ebrem anase ye fa bibia ede abrem fire so de ma ko no se nananom hwehwe ya o mbeye bia no ebe ma wo awo hweye ene wo awo so wodi achi ehu se de amamre ne amane echi se odumpom bi se etutu a hwehwe ya wo achi bia no ye de bebrem nti de wodi eye etuo se de eye etuo kasa ntumpan eye sintumpan so na tanteben so nam kromu a na de nyina ne se eye odupɔ kese pa na kofi asehene na wotuo eje echampo na adam bekum so a sabre amane na amamre kwa so no na nananom dadadi ama yehu fire ebi anyini ebi yankra eti je pese enchirimu a eba no so ehu se de amamre ene amane etie ya de besia de be frato bia no ye be ma wa wo hwe so anya bi afa na mi show bi bia Dawro Akura na pampa zo akura na ngumboni akura na pampa zo akura na ngumboni akura bi egu na utokura hemi na ngumboni akura bi egu na utokura hazen na ngumboni amehuna mania bedi akwe mehuna mania wo bimiro akura na pampa zo akura na ngumboni akura na pampa zo akura na ngumboni akura bi egu na utokura hemi na ngumboni akura bi egu na utokura hazen na ngumboni amehuna mania bedi akwe mehuna mania wo bimiro wo brego ta Kotoko ajan we di aya mi ama na to apenta na mo fra ye ni o oya na go fi me na go fi me yeso dawo onya go fi ma kotoko na tri ma kotoko ajan we di aya ma to apenta na fra onya me oya ajan me oya yeso dawo
nananom ye wa ha na anɔpɛ deɛ teeɛ ɛna ɛde aba ha na yɛgyiri sɛ tuntum ne kɔkɔɔ a yɛabɛbu nso ɛkyɛ sɛ nokorɛ no te saa ɛmɛ da akwanhwɛfoɔ a yɛwɔ Kofi ase nsɛ no magyina asafo no nyinaa na mu no mama nananom ne abusua nyinaa yɛakɔ ɛne Kofi ase mɛ nyinaa aka abusua yɛ aka yɛ nyinaa ɛbaeɛ a na yɛba abɛkyerɛ abusua na yɛahyɛ mo den akyekyɛ mo werɛ yɛbɛkyerɛ abusua na yɛahyɛ mo den na yɛabɔ mpaeɛ ɛde abusua nananom ɛne Kofi ase mɛ nyinaa hyɛ Otumfoɔ Nyame nsa yɛato yɛn no ano ɔden yɛgyiri sɛ ɔno a ɔyɛ Otumfoɔ na ɔyɛ ɔhyehyɛfoɔ no ɛberɛ a ɛte sɛ mu ɔbɛka yɛn ho na kure asomdwie ɛne biribiara a ɛhia fata yɛn no atoa so ade adom yɛn na berɛ mu ɔde nsei no wɔde anim na waka yɛn ho ebisɛ sɛ wanka yɛn ho a ɛnte nisabere a kɔsi sɛ ɛbɛpɛ baabi a de nana atoɔ no ɛsɛ sɛ Onyame bɛka
Nana Kufiase Hene, or Papano, and Rasso Babacha, and Bushia.
hene Panche Bema, Nana Achamehini. Nana Sachere Panche Berima, Nana Achamehini. Okubi, Wahine Chiame. Ajamai, Nana Bebuhine. Also,
Nana Apple, Oshiamai, and Dancer Jesse, or in a chairman. Yebeto fumbia ni yesi ebema ye anano mwatimi enwu bi na bibi atimi akoso yeda so ewe ye fikesie nana utu eje echampon nana kufia sehene ye enne na yaka kire ye omamu ni nyina se nana etwa nani ahwe dai me no kasa mpanimfu atase epe eda yebetase na yache achima dedi nka ne ye no ade chese no ho sabe ya fikesie ena etumpan etwagu a ebo nana nomrane o patosuo yi anibere aba anunti sabre baby a wo bia wo hwe bia nana de ekono no nana kofia se nana utu age echampon sabre afena ya bie eye anase yaka to nana mutim se eyiye anase na wotweda ya bepeda ya de bidna wotwe ene eye da de beji achim bia atima koso anunti sabre ogusu hwe ya beto fom bia be ma no enu na bibia so etimi akoso e diamant dumpan na sabre etwagu a okyerema ejina ho a otwa niema kama na bibia etima koso ayreho aba anunti na de owa ye de mamo enu de beto fom bia ye be ma eye boni etimi ehunu bi
na utuoji echampo na ko ekra na ya boswe na ni nyina gina ada ya bede atema no sadie ebusuapen na wo akuna ene akuna hema na kufiase hema eno ka wo mutiri pra no ne na matra konya ye wo kufiase ye ka yiti pra no ye di ko si se nyame ya domwa eye egoda ebe ana ebedi na nanom dana utuoji atema sesei ya bosui afei ye kosene papanom ye kosene yirenom ye kosene manom ye kosene nanom ahemfo enyame ya domwa egoda ye on the 10th ebedi atema ye atema ni mia na nanom besa transi ni apeda ye debedi na wotweda enuti sese ya transi ya pesa na mo adawo ebono wotwia na nanom bepede mu amadofo a mo beka ye kire nyina pede mu na mo ba bushani die ye sorry ye transi eye ene kusie nwumere
yɛtrɛse ɛyɛ wɔkyena ɛbenada akɔsi anwummerɛ na dɔfo a wɔn ate saa nsɛm nyinaa atumi abɛkyerɛ na nyame yɛ adom a ɛyɛ wukuada ɛyɛ kuda pɛɛko saa da no ɛna ɛyɛ da a nananom yɛbɛkɔ mpanimfie so na yɛakɔsi nkonnwa sɛ ɛyɛ nana otu agya kyampɔn a ɛkɔ ayarehwɛ no wada no benkum so nti ɛnɛ twene no mu sɛ ɛbɔ a na ɛnyɛ biribiara sɛ otu agya kyampɔn ne benkum so a wada no akura a wɔkɔ no ɛho twene anaasɛ tɛntɛbɛn bi bɔ ɛwɔ formation center ne gyina ɛyɛ nana otu agya kyampɔn ne sɛbi ekura a wɔkɔ no ɛno ho ɛnu ti adɔfoɔ mamu mmerɛ yɛn sɛ yɛsɔre kura a abusua no yɛnsɔre obi bɛsɔre sɛbi obi nsuo na ɔba ɔbaa abɛtena ase yɛde ne kakra saa kosi kuda bɛɛku a yɛ okua da a yɛbɛ ɛno ne da a yɛbɔ nkonnwa ma no yɛ wia a yɛbɛtwɛn ɛda a yɛde bɛte akyerɛ no sɛdeɛ ɛyɛ agora abusuapani agora hema ɛne nana japamea ɛne kofiase hema wɔn ɛseɛ no ɛne kofiase atɛnkonya sɛ ɛma mo asɔnte deɛ ɛseɛ no meda mo ase ɛnyɛ adɔ me a mekasa yi yɛfrɛ me nana sɛkyerɛ korakye ɛda mo ase
Nanam ke mama papa. Ele masantia na amam lebu. Nanam se na kura. Ene sei. Okasa ona. Ibe pie siaba. Yo, agora vai vir pro cone tia zana. Ele é da na eu achei mu e twem. Oh, there. Ele tinha coxa. Na baba semua selesai na o. Salam alaikum. Anyone on by no diamond, you be a for you. Mana sukatra. You know, diamond, you be no say, the crack, the cry say. I'm not saying I borrow a weapon myself or quality, a son of Baby. To a more Mochiava. You see, I have a whole one who must have self by say, I'm called what you don't buy it, and I'm a the bed does not only buy what to get and the good. None of them, I'm see, there was a buy, you want to buy it. 2 million, you want the baby, you would not do so. No, Manacho, no, Marcus Kaka. Actually, say, and Penfoa, Namoba, Betcha, Namubusa, Crash, and Poom Chicoba, and I'm say, be a creative back home. Then I hope Baby Jamu, Nanka, Musmo Jabua, Ama, want me a debusapa, so create back home. Omode bwana na to kwakwa someone na namubusa ya no ompem koba and create back wadawo Kanya ma wadawo mode create back aye bia me kan na misiso bia half na kini sa funti ya Na me ho me pesa obe kan se ne kura na ebusa o mo. Okay. Ko de om so mbe chia na nanom. Okay. ene de asusu na tan wadaro ma de do ni na no yesia amamna ni amane ti ye futo na mo ja che se ya ye ku ye ba me dai ni futo a me ma wa che na wadaro ma but science I'm better than an answer now some the ban I catch you know afena na wadaro ma ababedu aye bia creative fan and again so creative fan it is in na chame so na kana nanom tankonya so na e dia hwe ana also no se o that's a pia for that akonto na music ene yewura ho ene yewura sebo se de o mo so awe sa se tiame amoa so on si bibi nche na nanom se bi uta ho ino mudie na abosha wo se on ka zo mo ko pema ba mo pem so bi on ba yeso na madaro mo ba na me ma so to on ba yeso a egnis creative fan na probia so creative na e ni bre wo mu e kan ni mo creative ba ko na ye ni e so mu so asedade en dia mo dasia so dasia ya ana roma weje and person conversion kana dima jibu ha mo ka kwa to so kwa wo dia
Yo, I'm going to do more so I and he did 3 days. And he did the hour on the top Number 3. Yeah.
sabe ona usane amba sabiu pelifone que já tem uma folha sabiu que isso não só que fica no sonha kai china yake akra chima kai papanon etiagano na ni kakafo asinya kusapani pelifone nasi watakunya asi papanon sose adamunya asi nyakoko na kuma ocha sebe na pelima le sai atrasi na yake sabiu na naso arunya na utono abalipa bia ho yasenya ati enkaka kufiasenai na obibia sohu sabiu obempa de chiri na bia yedie eye achima yedie na no mera masi ani ye panso maro ko ni na rahima ebe pejanu amobia so asori na so no Deuro. Akura na pampa zo akura akura na pampa zo akura akura bi egu na utokura hemi akura bi egu na utokura hazen nyongubo ni amenwura mania bedi akwe menwura mania wo bimiro akura na pampa zo akura akura na pampa zo akura akura bi egu na utokura hemi akura bi egu na utokura hazen nyongubo ni amenwura mania bedi akwe menwura mania wo bimiro wo brego sa brego na je ye wo brego sa brego na je ye aye abo brego me se ko da na yo e wo ba ma me na ma dua na ye si ma bo buwe menwura mania wo bimiro wo brego sa brego na je ye wo brego sa brego na je ye aye na bo brego me se ko da na yo e wo bravo me na ma dua na ye si ma bo buwe menwura mania wo bimiro ye wo kwa bebuara e wo kwa bebuara no nyame o e na mo ku ya sabwe kwa bebuara ye na mo ku ya sabwe kwa bebuara